for mama mun na akwa ba fa na Poku TV so bisa say ne masabo tuntum mabo tuntum odi ane say obedi achi subscribe like comment na share uko YouTuber Poku TV na Poku extra de be bomodi ase obedi achi na bibia so atimi ehu de ekoso ewo my Ghana wiase ene de etwa fa ehu nyina no onsa be ka bi afen so Facebook Poku TV page no bomodi ase obi follow ye na abusia no akoso ayekese TikTok so I am Kofi Poku ana Poku TV accounts in YouTube and so udi achi a obenya dwumade ni nyina bi no ahwe na bibia so akoso wano afen so bomodi ase obedi achi on Instagram and so I am Kofi Poku also ye bobo yi kama bibia akoso kama nti bomodi ase obedi achi sane so se obedi achi na bibia akoso na wo jetonde bi wo bibi na pese odi ba me ebo hu dahuru so ane so yensi ho kwan ya pro no ye bi e de ato de ama bomodi ase odi beba na ya ton kama de ama abusia ene me ma breaking news we eyente ho na meti ho de achew ye nyina ebeka ya na nsem wo na ebeto dwa Offinso nsensem kunyasem ni ade ebe deja ama ye nua ye papa pani a na owo kotokotim ni mu no ye pani kese pa kotokotim ni mu a enei onye pani kese wo mnemu moda so kotokoni no ya santini o ya kanni mapa a kokopre Offinso akunya ya dodo na be fere se Dr. KK Sapon ho nsem bi baba ma yewura Offinso efre o mu nyina so bia amra na omabu na busua dua medical bebiebiem bebre e de achew nti Poku TV videos no e wo dada na ampaniampa ni nuane ampa Offinsohene usai e de kire kuro no ama okofa na adwam na kenten otoso mienu ni nyina so me de ho amane e bebo e wo Poku TV so na enne de metie ene de ebubo free man chef kesim ban se oni se ye wodan da bia nananom etena se de fa Asantema ho adwene ye wo Asantema council nti na enne ya Asantema ye wo Kumasi traditional council nti ye wo feku na afen so da ni da bia no ye da ye de tena se ti asetena no na enne de no ye Asantema council na eno ana nko se Offinsohemaa okokopie ye Asantema council asetena no mu bie no watimi anko na no ana ye mpanimfo bi a efre no ekobisa ne se na nan ma de nti ana watimi ama meeting na ntiremu a Ohema de ema nananom bi no ya mete medical catch say we eyente ho amate na me pone ho kakra de ma etire no meba bebo mu ye pa de ama onim se Offinso konya asem de mani de akire pa enya asem ketwa na yebusa no wantimi anya asem papa bi anka akwakoye se ase ututu anoma ho de akwakokire pani se de abo ani no otifie no ototo abo ba park so ana wa nzo ni tuase yewura nso de no kre yo ana odi di adwuma ni senti ema nananom bi eyewura sotire tie wura tie no se dabi niamo ho sem se enne asetena wo ye manhema na wantimi ama asetena na ye frewa untimi enya amane papa bia efa mmo nananom na untimi nya amane bosu bi sa na ye beka no unya amane bosu bia efa mmo yewura ene nananom a efrewo na ekobasa na tese watu nsaye watu nsaye nanom de cheche mu che se watu nsaye a eche se osira se ewiamu nsuomu yewura frewa onna wati ma no usayi yade o ka se ma be cheche mu sa de ama eti eba se ye fre na watimi ama na chese watu ni nsaye ti se de nananom bi edi kan eye na me be cheche mu ede che ono se de kwapra hene de na bia sa ajuru gogo line rade yazu ti se de sam no kasai udi wani piem Offinso Mahema sabre de yewura wahon ese de metie ene se yewura atu no emrepamu no ye de ehun videos ne ehun sankai nya bebe na emom mprepre a me ne ugina mu de ensem a efrim a chef kesiem eba ene se Offinso Mahema ti se de yatu no afri ade so as se wonye Mahema biem no so ensem a ebubo efrim a chef kesiem eba ni wa se ensem bia we atire bia de ni na ba beso mo na oso wanya bi ahwe no wanya bi ate zanse maka to se de fa ahensem de fa tumi de fa nkonwasem de me mani maso mensa esomu a me de ba beso mo me mpese na ye obi a ma so obo na me de ba be si odi abi nti de wo fa ahensem bia no me ma waso ensi o me de nya ba beso Poku ati so me di
any go via free send so say obedi achi subscribe like comment na share and mo bia nya bi we update am de bro me pamu no be ba be wa wa ni nyina aka ma ade ama ma me fa se bi e ma me boss owura Kofi Poku ana afen so sofu Kofi omo na gina efide na chi ehwe se ye be ba from na bibia so etimi aka ma me do si na me adma video ba ba me ma waso ensi won ya kraw Poku One TV.